my shafona akwaba adeba attention TV so nende busiafo attention TV edin sembebre na ena eba mbonten so isansen ye manga na ye wo mu paade debra da ya mekasa sa wo ye bema pa na akwa akofo oba no wontumi ahwe ne sex life a wan hwe ye betumi ama wedi bone na nyina ne se ende no abrantie bi di ne nsem bi aba betum mbonten so abrantie ne nsem a wo kanyina ne se aya de ohia eya ahwefo ammoa na afa ohia ganafo nyina ammoa na yele one ne wo ho no mo aware oba no for 5 solid years nyi na ba oba no abra aware no na owoba na abra aware oba no wie ye no oba no ye obi a ansa na one ne benya mpemu agro no oba no pese bia se one be ma no ewo akasakasa ansa na obego no hama be ma no nya mpemu agro ana se be ma no tumi bo no na so tumi ye mra ansa no betumi ma na nya mpemu agro ma be ma na nkase nso ene de me ne me yire nya mpemu agro ma na fele na be ma ne sinti we nyina no chese otenase na oda ho na odwen ho a ya onti ase because e ba ne se na oba pa watiska aya no ho ade amamre kwan so ne bibia sorry for aba be hira so ne ade na so no ba benya mpemu agro age se nde wate ne sade abo ana se ono wenya akasakasa ansa no betumi ne wenya mpemu agro betumi ne wenya mpemu agro otenase dwen ho a onti ase na we na branta ne se so otenase na ode sansem ho a onti ase eya ba yo na eba ne ba na ode ne ba yo ya oba ode ne ba aware na otumi tenase ya na chese ehye ne se chinchin atwan one eya na ba no ma no enkonkonya mpemu agro but na se na odwen ho se wanhwe ya na waye bone ntende na ode na se ma ba betum monte so se eya ga na fo yi asofofo na obi bia o betumi abo no muntumi mbo ano na enye sa pa dia ida so betu eja oba no ha na se wontumi ahye na kono so a obeto ahye na ba no ma no so eno so ya anda age na ndi one na ba benya mpemu agro na onye ye mbo onya yanka anka obeye because of say na mame no esi ye ne nyamentin na bro branta ndi ne nsem betu montin so say eno chirem yo me hawo na ne se eye oba ya amenetie ya maye ne ho ade kama amamle kwa somaye free be meskas be 5 years ni me kono ho a kire ntantokwa ebuwon mabia entokwasi a ansana onimi ada de be percent kwa eba ansana se de bo adwono na ese wa mama kwan na me to menti ase me mpentokwa se de bia hihi onu obate ho na ntokwa saa me mpe ti sesi de mama adwe se ntokwa pa de nya de amene mpo be kombi o mama ne na problem ni na no more than 5 years me wa na 2014 menne kwa no ho a ompene tamani tembia bibitim be shimi mu me wa no sna o baba e ho no me kasa banoma na ehye me problem na no ehye me se me na me ni akura ne na disan ni ma me na ya woni me nanti ti me sire mu me hia kwankire mono me ntimi control me ho me nko ho de anas me nye de na o ha me wo mu ntino se me nya no ni me ntu kwan o because me pese me bo musuo bia anas me ntu kwan a anas me mfa na chi a ni na me hia adofomwa momwa me damase ebusiafo abrante nsem ntwemu ya ode ababetum monten so na mayate ase se saa nyama we ye ade a ekoso won ba dodo na efie de biara da me kasa asem yi se o ye be ma na se wo kofo baby na so ne wo hono no ba ne sex life eye se de bia no benya akasakasa ansa na obetumi ni enya mpemu agra enya ade a wo so utumi gi sa ba ntum so obetumi asesa ne dia fine so untumi asesa ne dia and forget it woni ni betumi enya mpemu agro bia se na obesi aya bia ba wambo no ama na anya mrade and obeja hono makọ ba be ma isi ntono so ye obi a no de ompa kasakasa ompa no ho asem ete ba ni se ya etete no because de biara da nya de bia na tintim de biara da no obi abete mewo na njajo baba na ende be ma yi fie atopan so na ekoso na so na ebro ebe koso ansa na atopa koso
or tenants not that you know why I say he can't think far, he can't take madness, he can't think at all. A teacher said Ghana for a young one, and penny for young for a nice from near one. Then a bright day, Musha, Musu on ya, more from comments and to comment section one more. And for mum, a high attention TV, take bomb or the answer bell like over share what comment with videos in our eso. Nobody channel home, I dance here at the actual for Royal South United Radi issue. A dear Majiso, a year of him, a child.